Yabakwa beda se social adum TV adwumenu nsia kase do media fia amankwa tamaklo yenhwa pomdimo ensem na ya make say ya mpofo J band ene mampon government hospital aka wo ho aboma free health screening waye de ama wo bo ni nyina no ya ahoboaboa e won ede ehhehye so eye dizema bosume de to so aduonu ensia e wa Asante Mampon. Senyame ya adoma efieda edi yenem yi opanima bosome de toso aduonu ensia ampofo J band ekwakọ woso mampon ne mpotemu ho enti ene wonomo edikan prepare kwama wonomo edi health screening ahhehye so ama womanfo se wonomo nyina mra mehwehwe wonomo apomu na fe enema bi wo ha wontimi hwe emwanso ano ntem ema wonomo sa dwumedi wesi ampofo J band ene mampon government hospital ene ka wonti epam so a wonomo edi ehhehye so na wodwumedi yi ase ne yene ama ampofo J wono eye the late Akwasi Ampofo J ebaba a wono asan public health officer etwetwe enkomo what in simbusi etu yenim. The past 3 years no every year bia no ye di see celebrity ye papa the late Akwasi Ampofo J no tiaso na every 26th of December or ye concert e wo Asante Mampon. So for the past 3 years no no na ye but this year no ye share that say the health screening beka ho if we say ya pomode ho nsem ho hia oma nipa enya ho sepe ne so ni apomode a enkusi hwe so ye the health awareness and as health screening e kan ho tinene ye hyem wo Asante Mampon hanom say ya community center yes health awareness eho omanfo bi ene wono ba behwe wono apomu nso ena madom kase fi de kese so de de PSC ko e de Ampofo J band sanso ena mampon aban ayero sabia sende initiative we se wode aba ebo wono nso ama hwehwe wono apomu a tiku na sempompo wono mo entia meti se na Ampofo J se yemra no mo hwe yanyi no mo hwe ye sugar ne hwe encheki ye BP mayen e baaye Oma ni nyina kama de amaye enti nyame nhira ne yesrema no safi bia nyame beto no nsem ne watimi abeboa ye na ye ni bi no so waboa ya ma ye hu hawa ye wo enti ye da na sepa nyame nhira no